Wapepon de toso nan eno ye buronya achi ensempa ye nsentwerofo ene se ye kodi buronya ni nyina wo musi afrofrom wo munya adaje tase ne sebesepa ne koni mahabambo ne boa masamufo wo se ni nyina mu ade aka edi ani hwe ene aso tie no ene anwumre ya bo no boade be so mo se no nsiabre mu kase ebo Sompa television so ene friba etwa ne homre bi saa Sompa 90.7 Bono East Mantamu enkranse ne butuo wonu mu nyina fa ma wo ma wo ne mfefe ho eje esomfa so Sompa 93.1 Kumasi Santimantamu wonu mu nso fa ne saa ma wonu ma wo atifini na na afo nyina so efa bi na duru bona henkuro sunyaye nso a night market ho a Sompa 98.9 so age na di amawo yensempa ye di be no yewura sante ebo a Benedict woni kase ebo damofo na wo madawroma yede somwo edi ameje so anwumire ye japia apam dada nemom enamaba na botatia otimi twa so eduru asuoja mizo fruit drink and 5G energy drink free Catchers marketing agency no wakan yen ho bi sana 21st clinic the sciatica expert clinic of time wono nso kan yen ho afi 3 eco capsules ene ne ointment a ede diaper rash akogu achirichiri no wo munyina kan yen ho bi ena nsem ne yede ba fi yanyebre na yemie bie ne srane abasa papa toast one systematic press ne so fo techi adaroma ena wo mo ede ya tum ewo MCR ho a adasa enso efa bi information centers ne doso ka mu amanfo efa afi yanyebre na yemie bie ensem no na poso entumu mampani akufo adobo afu ne bofo afu nyina ne se binum akoka sesabi aposifo ne asojafo a yeyi wo mpanimfo no ya na amanyosem wom papa ya pa lai pa afi special prosecutor yirekisi eja ben se babia adwuma ne keka kono ensa kase bia ba betomunte hwehwemu no wontime ntoa so na yera vital sazim di atodwa kire se enya asamanke wo so woka kura kire timamufo afi yenhyase na yemfamfiri mampani na asema wode todwa eso na ni nyina nkamfu ano eno da wukui na nkomo bi koso na bosumi ne da na etoso mienu ena nhyiemudie bi koso a ekowieye enkomo epiepie ya mampani dada nom eka bie na sesei mampani nso ebia fa na soma wapa lai pa ete beka sei krata de ebia ba abonten eba ye no nso no penimpa wono ena ne dom no edi nkita ho ede mampani yewura yigina hen wono na nsa hyase ene wacho ne tenten sa nkomo na ekoye na mampani tiye no ne boafu na nani abre nani brabere nyina ne sa abato afimi ne yewura yi wo mo kekan kansem bi sabi kama se basra adom mpanimfo no sa admara fo wo yiyi wo mo ne nyina no abato yeduru suo ne ntia se be ne eduru ho a wo mbetimi ama ememama wo mabetiti biedi ne nyeduru ho nso a abato no yebaba bebrim nipa saama ne nkaye se oye kura wuntimi konkoyo enna mampani se hwe Ghana ba na ebeto na afi no so obi aboni tirimu po na moja wo ne tirim se huri ya ene ye won kope baabi na esanse nyade a bambo be masa nipa no kwan kura ne mo abato no ebeye free mbeda ho perepere ye beye adwuma mbeye fine na de obawe ne no nso obawe ne fenchem ye fin bia ni ho sada ena de obelusu nso obelusu fenchem pa eno nso obia be hunu sampa wadi entwo enti we no eye bra ne nkuta hudi abofo no ene mpanimfo edi nsawoso ewo nhyiemudiem no ochese we nye nhyiemu asabi ye beka se mampani penso nkwa na ebiba bra no wono mutane saasra adom mpanimfo ni di ahia afi nkankan saafe na ko na wieye wo mu nkompo hwe afi ebesene ko ye no de ekomu ene hawa hodo ye hiehiaye afi fufura ye besimu no kwampa betimi afa so na de esi kane no betimi yi nyina akwa enti wo kotena ase bobo dwendwuma no ho ense bia wo mo celebrate ni beka manipulation ya enti sansemi ena mpani edifine mpanimfo so a ababeda abonten no wo chese obi ada wonna said the binum trim enya ebitim esan ambo no ebeyere party search de eto na eyere no so no na abato no nso wono ma egina hye no so nyina yese wo ye wadwuma so obi eye ne die efine nkekan bia emma ho enti ebewi no timamufo na nkasa ena wombe ya dansefo a wombe hunu de ewo mu wonua to akase no na ye kwa ene mede okọ special prosecutor Iraki na boboa no na pani na wode nsem bia ba beto abontense so obeka ya nche bia emrahye badwafo ano wo ye donkese enum no kama o hamu nche mu be sadu wotwe de wo mu nyina ni bre Iraki no furi
to samfo na dwuma nso ani senka ye na kwa so na ya hwet tenten se sunya de begu a nkenura bisim nti bro ni beka se ya bisima nti wo mu no ekwabi a mpanimfo frɛ wo mu di ne wom manka bio eno na yewra kisi ajabe betu dwa kyese sansensem na ekoto no emrahye badwafo na wo frɛ wo mu so wo bedi adanse wo nsem no ebinom se betimi aba adan wo se business man ke bi ense bi buram wono kura ne ne wo beka sa ye nti asem wo mu gya ma twere ba bi twere no nti enya de wo betimi adi adanse ayewra vital sazim wa bempa o pro ne kata ne kon mu ene wo se yewra kisi ajabe nka ade a asem wo ni kan so o kamera magana wan kan ye kura na beda ese ne wura no. And how did the 87 parliamentarians MPP decide to pursue the matter? That's two. Why did they make those decisions if they were founded? It doesn't have a basis. Can the officer of the compare to give evidence? Doesn't he have the powers to compare to give evidence? Based on that, I think that the excuses that the officer of the prosecutor are not enough. And no, yeah, vital as in artist. Rechire mu borofo mu se papa na asem abokan no tabi we nkama ni chie na bobu ho eni kwa nke fi na ja wonya wie nso ni nyina mu no ekura se waka wonwe waka wonsan mra biu na de okan di ganfo ente di wura ofenso wofenso na ma tran nwa enche bia na ono munye ohempopro na ku amoako na me say na so akofram eni se wo ka kire otumfo se etu Tibra ngoma wi ye no wa be so aye ya kire na dukurufo na nanom ahemfo be se duoso na eso ye no Sompa ntwerofo ben wo de yemfa bi mra so ene ewura ye no nana amwakopoku won ye wo hempopra wo mayi no ene wo suade kire na dukurofo eye chidom adonten nifa benkum ene afane nyina na ewie ye no achame hene owo ho nana kwa mpoku e kire sa suaye na na suaye emfaso e wo so e de ma man no nyina na ebedi atu ehu se na na wi afia tenten ya woto so me ensa na ko ne ensa manchi fese mfie me ensa mo ana yeko na omehwe fen so e maye na omehwe fen so e maye susu se e ya sempa sa se na nanom se dua bi bu a ebo bi pomem enu nti se akonwa to a susu se eye de ne a e wo mse dipa dodo no a ne pena akonwa no enso ni nyina na betumi adi akonwa ma na ye eti na da ya mo hu se kuntunkuni edi emisi a ekoba edi na ye hihye ene tutuye ne amamre ne amane se de esi kotokohini fie na ba se yemfa ye wura ne metena patem no yusa patem tena no ye wie hu dwumadie nyina
Tinan Ayada, so my penny for Asia say. Eno eya offense echi dom hene na nakwa mpoku na wo kire eba swaye a nananom swaye no emfaso e wo so ne die ntia wono mo eswaye e de kire ene se wo swaye kire man hene nyina awie no wasan be swaye e de kire na dikurufo eso emfaso na nakwa mpoku echi dom hene wo offense wo kire mu no afi ma yemfa nko sahwi afa ho na yekwa na tifi Western North region bibia ni anwa so bekwai yefre baabi sahwiwanchi na eho na asem bia kosi asabi kama yesa dodo na wo mo de kwa nyina wo mo ekonso de kɔ tefi kwan so nyina baabi a edwam eho nkomo na wo mo die se odwam bia kwa wo ye no wo nta na nta wo ye no ba ko ne tiri ye nta na wo mo dwene ho a wo mo ntia se bi no nso gyamaye musuo na aba enti we de mpanimfo nwuram na de yesa wo mo ye se musuo na wo mbeye amamre ne amane bia entem wo maye no hu se ye fi na obi a wo de aka asase no na ni nyina nkamfua na obrempon kwa mebu a edi akire ene timamufo didi nkomo titiri ne wodwan wura na nkasa na wo so no kura ne mpeni nsem wo hunu bi da firi se borebore bo ade sa asem no wonyante bi da enti adawroma won de ka se mpenimfo anamon bi ese wo mutu ho no wo muntu enti nananom sa tebia wo mbebem na asembirefo nso ewurawuram na ni nyina nkamfua no ma yenkwe na yenkonkobo nkomo anwumre yemusa se na situation no etie poten ewa afa ho Honorable Alfred Kingsley afuka we kane asambere man ewo sahwiwanchi o ahoma no so Honorable otie nka Sompa no nsi aka se ni o maadwo ya ni o ninia na sahwiwanchi ehoboko de sahwiwanchi for now they hire boko na embekina tension ba hapa for now they hire boko ye de who ase tension no de na de ba na sese akwa wie sei chene ba ni se ende na nsa na abobe no nine enyimre no nine ne yete yem se yenu ba ko ne di ni adwabrati owo nyan bebre na ni dan ba ko akowo na owo ye no odan ba ko ni tiye mienu odan fufuo kama pa ni tiye mienu na ni ye nine na no ye mienu in fact ye ko wi ye na yasem bi a na akwakoye bia ho pa in fact ye ka ya ma ya do percentage adehye otiamia omo ba bia ni presenters mbae omo be twitwa mfoni den ediko news am say see the security the whole world so wanchi ogan aw ba ko ni tiye mi aw we na owi na alive mse omutu ya nsa okonu omaminu makwan emame num na mse omaminu kura suro di se wa wosa ogan bi da nti ni tire mi ndi na osuro nti wa mana anum in fact enura enumre na ogan no okaba bi ti okaba bi de se ya de tension no akofom na enura otiame president nda mi yanka omo fa ni koma veterinary fo na ka omo aduane o ndeba se be ya nko betima atena se ama daachi se ebisi kura na ehunu se o wanchi ebisi ya nti enya ade bia hubat omo ntima anya nsa okoma kunu enti eba ne sa no empanimfo ya amamre ne amane bia na mpafsa o ni se ya na ehudie that wanchi ebia fi happen okay 1998 ana yenu ba ku ni dwan ba ku so ewo saa na no dia kra na ehukura etwenwe by that time na social media enye common say na entina mfa o man mu no say dwan o ye na odwan ye tuntum ne nan eye nan normal odwan bia na ye mienu but we dia na ne nan ye nan na ne nsa so eye nan na ne tire ye mienu na ni eye nan na no eye mienu na ni nyina bom nti eba ta no nkwala no eku no in fact ya pa nka that time ya jinsa nka ya de na ekọ zoo na nka so wo mke na so onyini a na ababa ye ebi o Robert
mama sa na owu ye minia but I say fa wo mo posa no na amana wi media me gibi sa say wo mo hwe no nti no o ma me no kwa na msika no no ma me no yura ho nti say okonum a o ma kwa ma ne num nti media no say 2 days na ekom na ekun no oh okay sade wo ka say bia si ho pen no ebinom nso kura ansem a wo ka ne say jama galamse na ekoso no ne nuabura hodo a Ghana fo aboro na emu mpanimfo no na akoso we eno sa no be yi ano say yo me da ti bebre me LDA ni nti niema bia akwa ya wo humu niema na ya na gibia no e wo fam kakra na amafo akeka konfo bi kura aka se galamse no yensuya no in fact o ma tren wo di twia kan suya no e yensuya no aye se mag aye se ntoma no aya tete nti sana konfo no ka e se wo di twia kan nya no se wo mpanifo na hwe nti won na mo wan niema ebe sikure mu no ne edoso nti ebi na asase yi sana konfo na ka se ebi na ya nti we are looking forward to see more. Hey. No, sana konfo na ka. Sana konfo na ka se niema be. Se konfo aka de a monso anamon ben na mutu se mpanimfo ewo wanchi se hwe ho. Okay, se aba sa no chieftaincy ya India assembly de eni anti ya de akoto wo manim se wo mo discussion bi amfi se se wo motuma ya wo mo hwenye but media na me ka se me ya ni me milibu se no but enya atini de se ye e ka ho sama na yewra afuka sa abakosemi eba nipa setena mu na muhu bibi sei na mo ka de akere nkura ye nkyirima asem be mpa na obetimi aka ma yaje modie ni ye betimi aka ni se ya twitwa adu ye kunso nti in future no se akola bi ye ka kire ni a ya de foto ni ebetire no ma na hu se emre bi ye di be na ye ye hye afiate no odwon bi awu wan ki kodue mu a itiri aye mienu ha ani e ka kire mo se mfoni no ho to mbehwe ede adi ona bo afuka nwumre ye bede wasepa ne bra wonya ede amayen bibi foforo bi ebe foforo ye nso ne be san ba opunum ne mo ani mpanimfo ni hu nkomo na anamo mbetu akire no nso mensi aso okay yo me da masi bebere nti mo mpa ye mayen se musuo bi ana akwa apagu amayen se ne esisi ye no ya hye afiase na afemu eti ye mo eni a wotie ne nkoma ekobo ye honorable Alfred Kingsley Afuka we kane assembly member ewo sehwi wanchi ba bia odwan na ewa wo wontafo na ba kuntie mienu no na we no se ode ba ye na ye aworo kacha na yesua animal husbandry na ye be kan che se anka ne wo wotre ne mom na didie mu no ne nnuane anka yese wonyadie ne wanya ne nyina ntia ama ebi kokko famye nanso ne nyina no won me ni hunhum nso wo ba bia wo mo de begina esan se asemsi a obi a wo ba bia wo fa edi free ene ma memfa nwura hai na wei sanka ye nipa kasete bia ya sabia ne ebekọ ne akwa akwahwe de mu nsem etie pa se ebetimi apai wo mu ama watumi atena se ana se ebeyi ba ko afiri amana ka ba ko a na we de medical practitioners yi wo mo nso na ekasa wo mani abre boso ne de kan enna sese wo mo chese ensakre bia nti se okwa ya sabia won ma ehwe senom wo mo a eya dokotafo a wo mo manuro sese wo be yusu tembe obete Dr. Med Dr. Dent ene ne aka ho na Ghana Medical Association empanimfo a wo mo no ena wo mo kyerɛkyerɛ nsɛmu titiri Dr. Pakwasi Bedu wono na akwa santema ntemu a we titire ne edema Ghana Medical Association no saa hwan Dent ene mede no wo mo na te ase yebusa ne se ne nkyire mu pa ne sen wo kyerɛ mu sei ba so fa oman mu a enkrofo ebilidi entitled the Dr. Dish and she say no ba hospital or hospital bi aso this is new hospital no ma o tunu hu se ni pa we ya me no kasa no or ye
ni bibia saying ne then na oyo so she hospital bia so me short we tie for be me out or mu or be me bia or hospital or your doctor or mu or be bia or hospital also a nurse which is not the situation until be who na yes doctor diaji obisika doctor bi react doctor no aye root to the pan ubehwem no na ni pan no ebi ho nye adwuma hospital ana se onye doctor on be ho ba bia. This is not to say that doctors no come baby. So over hospital obia obi kwa pharmacy omo be from doctor obi kwa lab medicine or doctor obi kwa herbal medicine or a doctor obi kwa PhD or a doctor. In fact oma uti radio so and the short term degree obi be na hospital or a doctor so and so obi hwehwe no medical school kra no on code. Eti da bia bibi si a doctor for and yes send ye be ya na wo eba hospital on be hu say nipa na o hweme no or ye doctor medical doctor or now ye pharmacist or now ye herbalist send ye wo ya si bedwe send ye be o mo ye confused mo eni a woti ye doctor Pakwasi Bedu okwa santimantem a Ghana Medical Association wono ene pani a otua wo ma no enti nsem obrobro so nyina no ye se biedu ba bi a na doctor nso na bia o ye nurse o ye pharmacist nka wono ne farm no nso na doctor oyi nuru se mebre na wo mo kirekirim se de be na ye kwa ye bi hu se de esi etie enti president Dr. Frank Srebo wono na ensemi nyina okuru kire ne kakra de ba ya empanimfo eba mu afi ma yenwura sa fifiri mantem bra yefira sante mantem no ye konso de a papa tosu no abobo ano ho na yewura ukọ ba bi te se dominance ene na afa o wo mani abre mabunu no wo mbabro be sa henum wo mani bra asoko yi nyina no wo mo hu se posi ba kura wo mde wo mabatwe wo na to ba bi ade wo se wo mo yonku bi akwaku wa ya sabia na wo mo susu se anesefo no na mo ayese wo no mutu eboa na wo mantuo na wo mo de hye na firim ndi wo mo nte ase wo mo kobirim wo mo abrambram wo mo nya asemwa na polisifo yese da bi wo mo ntwe esan se nipa ho adwuma na dokotafo na eyo na ni nyina nkamfu ano mabunu ya nte ase na wo mo ti wo mo hogumu na wo de kojopoku won de na nani sempa ni de nti a wo mo yesa ano wo kirekirim makodware a mesan ba hospital be hwe meyere ti me ba na chese enipa egu ha no more than say ekufa do kra so oba eni binum pese o mu fafunu no by force efunu no edan odem o pese o mu bu ani o chese nurse for me wa be kan ya bo so oba bo nurse for 3 aso memia manini enti e ma me koka se mpemfo de mu yi se mu bu nurse ni bi kuna na de munipa na wawu no wasori ana ase den komo de ba me so na ja me de me smart se ma me lock dan no because nurses for now omo nyina adwane ba me ne me wife nchen wo ward ho che man lock down na no mbe bu fire so a anra me nim je besi ti Mr. Te lock down ntia ka one outside the hard dan no ene na me ntimi am lock nti om ko fa abo even computers asi OPD ne woni ya o ma say no om ko fa abo be hwe glass na me kire amunim me ekrake ene om ko fa abo so ngo mu bu gate we ni nti wana na apolitifo no so e bae enti mfimfini mantem dominance boten poten emabunu ewo ho no na wo mo ekokoye sa se wo mo de hemfinhie aduasa num dokota ntimi anhwe no ba mo wu afa no wo mo so se we de pa de wo no dokota ka ho bi na wo mo ekokotegu adokota fo esu ne ya na esefo so a police fo ekoka no wo mo san dan ba wo mo so a meka sei ho nsem eja poku atwa de amayen yeda so aginem wo mfimfini mantem ho na eno nso de asensentra na mede woko osona manyoku no ba bia wonu ma de hye tetete nkonwa so nyina no wo mo gusu asesei amanfa afa wo mo forms a na no wo mo ye vetin na nanu matra nkonwa ye wo asendwa so na wonu mo kasa se wo mo tampanimfo na chi sefu na enam saye so ma asendwa so wo hena wo ho na kwadwogura ye wodi kan na kire de ntira wonom eye nananom nka be kasa amanyosem de wo mo nka ho enso wo mabọ aboso na wo mo ta sa vetin yachi wo mo a nanu a mo asendwa so
Council of State no rating bia no omoya Nana Kwadwo Gura Odikan Asinjwa so wohene owo ho na atese na wo kire de ntia wo mota NPP parliamentary candidate wo no machi e wo vetin no mu na ewie na anso ho Yewra Godfred ntia na ewu nso e kire se wo mokwa koto abai no wo so no mba na no wode yo titru na esi ahene na etu ahene fo mo wo monkohwe sika na mo wo monhwe wo mo ma edaachi betumi aboa asensanti bia na sabu fufuru mu awpa ekoni nyina bedinichi nti ekoni di mechi no kyerɛ sɛ meyɛ ni papa wo fie ɛna me de ba abɔnte nti no deɛ mɛka ne sɛ me de ɔmo ase bebree na menim sɛ hu sɛ me ni papa nti no di mechi saa ɛna mɛyɛ ni papa ɛma asensanti asɛm a meka hyɛ dɛ ni sɛ sika efe but paper obi ni ho a obema wo sika a obetumi edi no 1 year na 2 years but wo ho Yewra Godfred ntia na ewu no na wotu esi ahene na etu ahenefo no efo na ewie na aspirants ane wo moka ho bi ya wo no nso nya mu wurae saafo nso ekire titru ne erekwadwo bedu wo kire wo mo ani so ene de ese esi ahene na etu ahenefo nso eyo ema abato no eye kra behwe obia ekoso ase my am say ya kachika and this is the time, this is the moment. People need help. And I'm going to get it for them. And so this is the time I'm saying, yes, I met you most on my side. Now I'm saying, now you're calling me doctors. We need lawyers. We need engineers. Then you can't even have a limit. I mean, can't say a soldier, can't say police, nobody misquote me. The one addition, I'm going to function crime. One, and you will be a secretary, it will be a manager, it will be a supervisor, it will be a director. It will be an enemy, you bit me, and the Abwa. It's because the way you go say, you need one as an addition to be quite new. And so they are from Buana, I bet you party name and see the person the song. And me share when you go so far the guy for more we minimum and say seat no honorable Ken why juma sono asomuye na okono eno Yewra Kwadwo Bedu waka aspirants no ho ena na wo kire se Yewra kan se wonsan nyina biu enti wo koi no wo mo na nguso na ba begu won so ena no wo ka kire timamufo ena yeda so a wo so na manyoku wo mo vetinum na ukọ ablekuma maame esla owusu akufu wona emra se badwani wono anso na ye Ghana yenkuta ahode bofo na maame ya kasa se wo hwemu pa sono ma no empanimfo a wo ma ben wo mra se badwafo be se makoma kudu nso de saafo nyina se nya de wo be san akobio so amemra se badwani ka ho ene afoforo wono maka na ohu se eno no enye kwasa o wo motenatena se ya ohu se a tragedy esa a disaster atore nchempa na wo mantoto wo nema yi a ebetimi ato wo so no tungotwe ene nkobio ebe ha yen
if you say experienced ones be brave nanso yenum bi nso so yesua o manase ti yebesa akọ na ya strengthen your side ho na mentumi nka se ebe ha MPP bench majority bench no ebe ha parliamentary practice ankasa if you say adwuma ne ye wie a eye mrahye bedwam nyina na eboa yen penifo bi te say Joe Wise Joe Sewusu Dambotre Chemensa Bonsu Joe Gatti Atachia Canada Japan omugina won na so as committee chairperson eno able kuma mrahye bedwania maame esla owusokufu na ate se no wo kire die ntia wo su se ebe ha osono pa nipa be se du nwotwe ya wo ma ben pa wa mamuomu no wo mrahye bedwafo asa fie ho asa abre wo munyina de wo munkonwe to ama afoforo aba be susu mu no na yento aso na fe yenko enkran pumpunu mantem ho meka sei wo mo de aba wieye na ensikwa na nya asamwa tension pa na wo ba pa Sheila Battles wono fam na ewie no wo kire de wo fam wo hunuye na fe de wo san de to timamufo anim na me adum se ewie yenso ma picking number 1 na last election primaries no me konso me picking number 1 ti anu de set say nyame aka say ye to aso because another one let's say another one nyame adum nyame na de number na ma ye if say nyame nim say sura na ye hwe enti ni aka ne de den ya ye say abu ebia ye fa say bibia epese enya strong wings no usually it has to break an egg sometimes no akumbi wo ho a esese wo ko ansana senkunimdie ne ebeba but ebeba no na wenya wa ho den na we no election a ema ye hu sa Blekuma North nyina ye ho den bibia kan ya bom as a party kan ya bom so as a constituency ebi say kuna wo ye nim no enye bete inti asesa ye nyina ye kanya ye ho na medanyame ase ne abenyina no is to activate us as a party and activate us as a constituency sane ebe ya ye betumi e breaking 18 na emi say nyame adom si e be break me ba ye no me ya madwen say mistakes are oye ya ye di ni free one me nye now most of the issues the crampo me who you know and no the natural things to say interpersonal relationships are one wodrom ewo me when they say it comes naturally to me say me nipa ebebo aye obusia but me who say omo struggle with those eno oba pa Chantel Blekuma North ho na anso ho ma me akua free ye wona say we Ghana ambassador to China na kanen so no wo ye mrase bedwani wa Blekuma North ho wo say wo ba de etoso mienu na wo susu pa ye sachimamufo wo mo ni hwamo ene se wo hwere ni kunu nyina chi no wo san ba de etoso mienu na wo ba de eyenkunim ye die ne nkoso ene wo de bre timamufo wa Blekuma North anya kua friye akansie aya ewrade nyankopon akansie na mribi atwemu a me lose me papa me lose me husband the same time we were voting and me lose election ewrade de enyomnyam shebi ade be shame mana ye say Israelites no bra na wo mo kwa Pharaoh kan say won pele no nyankopon kan say let my people go and so Pharaoh kan won pele and I want to be a quiet radi, ye quite maybe a quine. Sa a quine na a radi a piano. Sa quine and then Miss Lass of your home of a boss on your say. Won't be a quine, baby a quine. Na emfa and knitting Kabom Cassia, Ephemra a Blekuma North. Na me two grammar Blekuma North for you and say. One more the enemy. Namia do my men with me, we need for one more brand. Na yen I am come, na yen for dog. Eno oba pa akua free ye na ewie no yewura Moses anim Trobu constituency wono nso de ne de eto so Uba Trobu say I can't help Uba kwa momole you see a whole structure there Mercy a health facility but now it's from cubicle a very huge facility at Mercy
Sompa Fanko Hospital so we go equipment in my name recently. My mom 165 kV plant and kasa. Now they can run the hospital without if there's power of autoclaves in equipment and media amount. Oko other health facilities in Swa. I've supported them with a lot of equipment. Education, there has been a lot of educational facility in the constituency I have put it together. Oko nursery, 6 classroom, a big player of Rosania there. So we've done so much work. About Rosa, we are challenged by road, but we've done a lot of those work. So we're definitely sure that we'll win, and we are going to win and then retain the seat as well. If you look at the numbers, I'll be increasing the numbers every 4 years, and I will increase it again. Honorable Moses Enim no na ewie no Obapa Gloria Owusu ya wono nso weja by constituency we deputy minister edema apomuden adwumakuo no wode ne de etwa ato change. Central constituency, unemployment and development. Now, grassroots is every said this time we need new energy, new face, new strategy. And the different strategy and I'm police station executive. And the change not as strong grassroots constituency. I think that GD na emi mi abema na ntinya mama beto aso. Aha Mama Gloria Owusu ni woni yewura anim na ekọ ewo Trobu constituency na honorable Tina na Ayele Mensa woni deputy minister edema apomudin adwumakuo no weja bawe wono nso ne de a wodi twa ato ni say nimu wa wo adwuma ebeti ma wo enti me ko ye no na anko ye question bia ekoye say yenim nyama wa ye yenim question bia do bisa wo no che say yenim say wa ye dada enti ye ntumi bisa question bia enti we dia le say wo so na okay tinda me tani we jagba we die na me kat ya nyama ma ya me ntumi nka yue e dosu ye enam akwemu aye road ya pa enam schools are basically what we jagba we maybe secondary school ati so bi mi ho enam clinics so ahodo amaye we jagba we maybe children hospital price so elsa so amawo no one more juma when it comes to security everything we jagba we ma share amana so na me wo mo ne kura ne say mun 2020 when say election no ko no when say most of the honorable Tina na Ayele Mensa ya wo yeso afọ abedi e kire hwe apomuden ho nsam so wonna weja bawe wo ma veti na wi a wote se wode ne nsam etodwane yenyina no so na yempe 5G energy drink bi no mkopa ahoden foforo so okode de ni bi ne ensan so mra bio bra ya hwe ese ateka awie menkwansa. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no
sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert. Sompa TV, Emma Akitiapa. Yema yetifo ni ahwefo nyina kwa aba edeba Sompa television no nsia bere mu kase eboso wo sunwane na wutie ye Sompa 98.9 kumase na awa wutie na wo hwen ye Sompa 93.1 wono me wo bunu east mantam nyina no enkransa Sompa 90.7 na wo hwen ye na wutie edifiri babia wo bia no yemo akwa aba afi yentoa ensem no so yeda so agina osona manyoku wo mo vetin num na NPP primaries we die toso mienu aspirancy na wono nso ka de woko mu pa bra na yedoso wo mo atwetwetwe wo mo ahuhu wo mo ehunu de wosefata ya wodi se yede ne gina tre na no ma wakokopere na asante ne enkramantem Sompa sentrofo ebuwura ho enkanka ene regional office we kurofrum aspirant ni bi ene yensentwerefo edi nkomo yewura asarebedi akon yamoa bosome frɛ ho wono na agina wono sei ka ne de of course also I think say madam was vet you know it wasn't so complicated because there were failure forms so and one questions they be so and I believe say one failure from there, that is where you have a problem. But once you try to be honest to yourself and also to because it's going to be a public document. So once you also to be brutally honest to the public, you don't have any issues. Number 4. Number there is I just take it because I don't know also it's it doesn't mean anything to me. Yeah. Whether I'm one of your own, a polling station organizer, a BC, and we want to break a record in Ghana. A polling station organizer, our person or contest as an MP. I think say, "Unyano baby, I just was my friend." I need the ano, your constituency muno. Say, "Obi Hoka, that's why a polling station be near." What we know, no say, polling station polling in ano. We rally behind the person, the support to the panel. It once I mentioned the police station executive, I may we say, I don't go by madam, I go through vetting, number real no dear. Let me say all the police station executives should rally behind me and go for the victory. Yeah, that's it. And no, Era Sarabedi Akoyamwa, Bosomo Freho, and artist and water and central for now, woman in Comasi, and we answer hot. Asante achem Southon so yewura Erica Mofa Asante echres won de wo ba no wura kwakwa Asante boatin wo ba bitunu wo Etini de me da se ekoye pa we empelifo no kra bom abaso se amofa nimde no gidi yesu se de tumi ni ma me abetimi aye eti se de na me hwehwe no sa ne call pepepe me da number 3 eti e ka se ase ho na yewura kofo de ba aye obedi nkunibie no Sasi Hona, Erica Mofa, Eddie Babedi Kunim, I was Santia South. Say, Yen delegates, only 9 Nima Pa, Erica Mofa, I was Santia South. See a boy Camofa Dia, a Paracrani, Nima Pa, oh yeah. It's the mestre, your police station executive says, one pet and Cabo Moa, you bet him the breaking 8 now, the PC breaking up. It's only Erica Mofa, the betting this and Cabo Naba. Oshe, Noma, Ecoso constituency home. When your electoral for choose, Yaba Tia Netico form, a big castle, no more day, Papa way by, yen to Abani BM 80, more funny about from her. And no, Asante Achem, Nana for Hua, Yura Erica Mofa Santin was who Baby Tree Quas Sante Boatin. Now, a real and sounds who, and it's a just Sante Casserie and Asante Achem South to her, Yura buys or Seco for. Now, ye name say or bo. Miska President Kane, one on Swatchinity, or Nedia to us. I find say, Yameda and Wendy, Okoye,
questions I use I questions who you no come na the every kese po mu e ballot here no me ba na me team na empire airbo and say na me mo aye na yemfa number 2 and I'm say number 2 na ya papa ba umi afa aye odi winning presidential election and unti ye ba ye so ye ballot no MP ne your ka ho no ko mo na fa o ma de no mu ja ye kato no ma na so me fa de kato na ye bi no na number 2 na nyame ya bo ne empire so on fa ma ye no eno ano odi ma ye na eno da na di ko fe kire ye se nyame wo ya fa na said the Mose ebribi etwam e wo Exodus o kwa ko nyame hye ne se o ko no ko Israel fo fi ko asuma o sire nyame se so obepa ade so onu nyame ni nipa nyame onu nyame ni susumpa edi nanim no saa na ye hu ni se Yakobon akasa ni susumpa no edi kwapna bo ne ne domanim ama Asante Achem South constituency how ni o ye na ye kom yakwan a enye ye ma ye nya adwuma nye ma school kra enkoso ene nneoma ekoso MPP mu aye vote so tie no nyame ayime kwapna bo se memra na me mayi Asante Achem South MPP efiri kwaso a omukom sesei owura bai so se ekofo kane music president no na yinim ne so obo hu ye hu Onwa nso na ebo meto simpentuam na masadowa onwa na atese wo kirekirim afi manhia of constituency ro se bamfo na se na eka se wono bai wo ba betue wura kwasi kwadu se banche na wono akwamra se badwafu akwakopen nepa e de abre manhiafo na mi adom ekoyi pa ye na ye hwa ne saka be se ye dan form one ye se ni na abaso okay na mi ntino asumdie me de me ba no me say asumdie ni nka bom so he bet ye de me nsa trans na o se me metra mi okay se me ni nyan kuma no me nim ye ama omo titimu wo we mpo we I evidence say obi na wo constituency dem go ntimi nyina nim so wo ye campaign simply because we me you free abo we say dem me pass me can afani afabo e banam dia asumdie aba me hia no se wa asumdie a you let me break 2024 se wa asumdie a you let me ko prim control dia aba me hia no na ntokwa we anye say no e mo constituency se me the message na e one vision se me banam aba unite constituency se dia me friend see enko campaign obi ade ever sorry number 3 this is an common abasu but nje nyame no they said me kan 2016 yemi ensa ne boy omo ye do mbeti yae omo so me omo ne sem so no is evidence say ye adumara me ye duma na maka constituency na bo matese eno eye manhia afa ho na wose bamfo enso de no afi ye wie kura no honorable Collins Owusu Amankwa wono de kane no emrase badwani se ne nwuma awoto ye come back to me na saa nwumi ya awoto nyina se wo san ba bio no afi aba befu akonnwa no honorable nso de ne de etwa ato de eti me pese me sa ba bi ena me yi ano se ti ame ba bio se bi mpanifo se menkreso ti ni trase no e wo asase che no ye wo menhia no no mo hunu se die bi kan party na ho e kofom ye to su mi no ya welfare as say what say people and perform mo say aduma o say etimi e dey tangible projects to share road infrastructure hospital me see the biase they want me to come back and continue almost biase hospital no na me yo e o say me na me beto as because I came real almost ICT center me see the kese e wo college no e o say me back na me ba beto as almost mechanized toilet ni ade you go all electoral areas no the mochizo go there ni nyina no bia from there memra almost mechanized balls ahodo so bokromu proper so bokromu zongo ye nyanso electoral almost memra na memra meto aso almost say memra na there were almost 800 beneficiaries since 2013 2020 no almost memra mesa meto Dano almost sunya enidaso Honorable Collins Owusu Amankwa kanemra shebeni ena ate se wo san ba bi wo kire di ntia wo ba biu ene adwuma wawe a wo seti mamufo san frɛ no na
ebeto aso ye kwa kwewe kase no a ene na mede wo kɔ na bo kwa mesiama na bobo ano pe ono kuro ya no se eba Ghana ye bo obose mu a atenaye no eka ho bi na wɔn mo hwɛ so na enkomo bi boboba wɔn mo ka kyerɛ se de wa meeting ne meter pa obehia ne March 27 January na ne March a wo hia no ebi eye owura John Oforiata Commando na efe Noble Christian wo se ebonsu saafo nyina no wo mo ni abre se wo mo ba betu papa ya firi na konwa so na wo mo aba abeje na se kwa ata anase be kwa adwade enkanfu ya no John Oforiata Commando ekyese wo no de sabio wo ba bia no hawa hodo a nkumbe fo no akɔso ato na wo mo abeye na waye ne yie na ende wo ba ba mu pa enyom na eda onuane wura no ne se. Vetting was wonderful. I have gone through the vetting. I'm going to win this election hands down. It's my honor, and I'm the one going to lead Atumapunwa come 2025. I am going to lead Atumapunwa. I'm going to Parliament 2025 and 2024. The primaries I am going to win hands down. Esiama is not a match. As far as I've gone through this vetting, inshallah, I'm going to win. Esiama can never win this vetting. Esiama is a gunner. He has a spy. We cannot use him anymore. My community are saying that enough is enough. He should go and let Commando come. Commando is on the way coming. So he should give me the way and take the mantle and then win the seat for NPP come 2024. I am winning. I am already in Parliament. Done a wonderful job in my constituency and my people are happy with me that I should lead the party come 2024. John Oforiata Commando and I know command no. HSA we dear was an anno Schwarzenegger kra. Say bia kila no wabemna wula show say ye kila lomi na ewie no owura Noble Christian o say bonsu enso e kire se de ba bia duru no wono a ene Noble no wono a na won hu se obetimi abonsu no na wode abrati mamufo e wo ho wono nso to ane de yesu sei ami ani mo ko yi questions ayi bisa ayi ni na e da na kwa contributions awayama party ene di nti a wo pese wo ba no na ebusebusa ayi no pe ni ko yi ba wie ya de manche bra na yese omu hu se 2015 contest honorable Esiama omu se de be party ni dada chanche bra na ka se mentwen na enye ballot ya make a delegates they say this time round NPP you be see breaking 8 na you be breaking 8 is why the numbers ya the good work nti e hia vote na vote na omu ko yi obi a omu nyi obi a e form for ne pe no omu the form for no fan form eno ye yewura was say bonsu Christian ne de no no na ewie no yewura Kwame Esiama Isaac wono nso e kire se timamufo na nkasa kura afi no na wono a na ombesan so de nakọ na womato no so. As usual, it's a procedure we have to go through, so it was okay, normal. Well, the battle is a loss, and I can tell you that count 27th is going to be another resounding victory for the Kwame Esiama and MP. Yes, very much so. I can assure you that the legacy in Atumapunwa for the past 80 years is unmatched. Electricity, water, everything, school infrastructure, health infrastructure, sports stadium, we have it. Sports stadium, we have it. Multi-purpose, that can host about 27 sporting disciplines, we have it. So what is it? The legacy is there for the Esiama and for NPP to build upon. Yes, it's a contest. The people will decide. I can tell you, the delegates have lived with them. I've stayed with them. I'm always with them. They trust me, and I can tell you, I can show you that I'm going to win not less than 80%. The gun is fertile, very fertile for the Esiama. Ene a wote ene mfoni a na wo hwei yewura Isaac Kwame Esiama na ate se na wo kyerɛkyerɛ die nti a wonim pefe se wonom esi ahene tu ahene no wono ana ombesan so de nakro na ne nyina nkamfu anoma yenkwa ahoma no so ne yenkodi nkomode nti a na Noble Christian wo se ebonsu ene commando wonom ka se yewura Isaac Esiama wo hye ne mita won betu ne se banche na 27 January de wo wi obesi ama wansenesi no Libya boga na ya abo ama kase nyina no no ana bo ho ka na ye koi so no na ni de akire se wonya de bibi todwa e wa amanyofo no ne ye todwa wo mo ntamu a esi a chokochoko na etuam sa de etie pepepe yenko ne nche ne yemu sa se won de na odi akire
wɔhwɛ mpɛfɛ a deɛ nti na wɔn mo ka sɛ yɛrɛ akwa ma asia ma wɔahyia ne mita akora maadwoɛ mejo so apam na office na bibi abɔkɔ deɛ Awurade adom ho ase nkɔmɔ yi a yɛdie ɛfa NPP wɔn mo vetin yi ho de wɔde akyire paa wadama ne ebinom keka sɛ yɛwura ze kasia makora ne tama so wɔn bɛyi no na miti ne mita commando ne wɔsɛbɔ nso ba wode wani ɛtɔfɔm paa na waso tɔtɔfɔm a wadama boaye na ma yɛnkyiremu wohwɛ a obetumi awen apam sese deɛ ɛbɛyɛ den sɛ obɛgyina so aka sɛ bi asomasi anaasɛ wɔ bɛnten yɛbɛtu no ama wiyaba anaasɛ bi a ɛbɛwi ama wiyaba abɛhyɛ hɔ ɛbɛyɛ den paa ebi sɛ ɛbaasom ko ampanimfoɔ kekɛse ani so ɔmo ndosodoso awura no mo a ɔmo pɛ sɛ ɔmo di MP MPP amanyɔkuo no di mu mpɛsua ahodoɔ a ekuta MPP amanyɔkuo no afei na ɔmo adwuma no yɛbɛka no sɛ 41 constituencies no ɔmo ɛde ɔmo adwuma no abɛɛwie yɛ ɔdɔmfoɔ yɛ adom ɛtena ɛna ɔmo bɛbu nkonta ɛde akyerɛ party ne mpanimfoɔ na ɔmo ase biribi akyerɛ yɛn nsɛmtwerɛfoɔ sɛ bi a asomasi anaasɛ ɔbɛnten yɛhu biribi wɔ no ho ɛno nti efi sɛ yɛpene no so ma ne atwe hene ne yɛsɛ henefoɔ kɔto no so aba a ɛbɛyɛ yɛ anaasɛ ɛnyɛ ne nyinaa bɛgyina ɔdɔmfoɔ yɛ adom ɛtena basom kuo no ɔmo keka si ani ma ɔmo dosodoso nwura nom no ɔmo nsɛm ɔmo de bɛto party mpanimfoɔ anim ama ɔmo de bi ato nsɛmtwerɛfoɔ anim sɛ keka nneɛma de si ani ɛbɛka no sɛ ne deɛ nyame ayɛ adom ɛma bɛ 41 constituencies a na mpanimfoɔ ɛdosodoso wɔn a wɔn ayi kafra monsan ɛmfa ne nyina mu yie wɔ hɔ ɔpanin a ɔyɛ MP wɔ hɔ nom yɛbɛka no sɛ ɔkɔ onopose nti ɔmo awie ne ho adwuma deɛ wankyɛ bi a ɛnura no ɔmo yɛ ne ho adwuma ɔboase east ɔkɔ ɔboase west so a ɛwura no ɔmo pere no ɔmo abusabusa ɔmo nsɛm a ɛwɔ so ɔmo busa adanse asokwa tafo pankorɔ no menhyia south ɔmo ayɛ hɔ nom adwuma awie bosomtwe MP wɔ hɔ nom ɛyɛ doctors ɛyɛ wadutwum ɔkɔ onopose nti ɔbaa yankyɛ bi a ɛna kyɛ sɛ ɔno nso so ɔmo di nkra atwuma nwa bi agya north mampɔn nipa mmienu na ɛkɔ ahafoano south east ɛne ahafoano south west ɛnra ɔmo ewie adwuma no afigya ase asɔkɔre ahafoano north afigya sɛkyerɛ east nsuta kwaman pepo so ofori krum